Dormaahene ma pomponsuo akwakotena wiem man ne nete wo no baabi a pomponsuo ati mesi de Dormaahene ye no de tan dodo o sa amamre ne amane wo de pomponsuo akwakotena wiem a awia hye ne pa otum je se pomponsuo tu nyina afo nanso no wan ne betimi akwakoka Abusia se na munim dada no ye de ba besom ebiem eye Dormaahene edi asa after se oye na fashion na enipa anye de anko no na wutimi chese Dormaahene eye boapayo na oti social media so ena nkoradwene eye ne de enkransem enoma bone ne enoma tantan kwa na oso wono de se bia buru se bia kronto obetena social media so na wone yeye mofra no ye gimi ede abomu ene sei Dormaahene aba begina simpie so ne apaso a wosa na asana a wosa no emu owrem pa because ese no kamia kwa akoye se opese ye nyina ye ni di agro ye kakase bi a wompe a ehon tie ede kire no saa na aten se ebi a ohwehwe saa na ebi a ono no onya ne trend se ne wiasim nyina ani ada ho se Dormaahene eye trend keke na ohwehwe na ene sei na se bi a wo sa de edi twam na wo hwe bema pa ne tipa odi wurowura nkoda hwe ene da so no afenso no etoso biem Dormaahene enoma bisi ewo asano ase ebra wo sa no enkrofokuo bi edi sika ekoto na eye ne tiri so na wo mu tutu sika gu ne tiri so na ade a enwanwa pa ene se Dormaahene efa sika no edi hye ni botom ode ne nsa tu ne ti so ode ne nsa tu ne ti so no mo asika no efri eye ne moma so edi sika ni wura ni botom na ode wura ni botom no wo mu wo ne nchen atia mu ka se na adai abusia yenhwe na yemra biem abusia we dia mosempa muamahu die Dormaahene eye ne ewase na we ene sei wahu se eye amachi dede ota bonyom ema asantefo enu ntino opeso ye diplomatic way bia ne nyoma bia wo ye bi bekwa akire ni ade but on say yes se usua obi a wo besua na atopa ase no Dormaahene pese usua asantefo nanso no enyeye wa utimi wo se we original one and we ni fake one enti Dormaahene nyoma a wo ye no eda di pefe se asuasua no edoso na abusuafo ni na ehu se asuasua ene wo sua na enoma bi a ekoso Dormaahene ontimi enyi ntumi se de oye na ese egu nanimu ase ese na hini na odie no enkradwene ewo na adwum dodo eye boapayo ena adane jimi ena odi jimi ewo social media no so etoso biem abrante bi a odi hini wo atabibu na wakofa eye adoma bi di ato eye wona esese wono so ewo golden stool na ye bo adoma yi knan abusia ye hwe video no nemra muamu nim se sankofu omu de asuasua eyo mu dedodo asuasua na eyo mu de na muamu se ani adaho sankofu omu no omasua ya to the certain level se afikwa da agini pansem sane o mabone a eye atebubu ede kana hinie hu no sane o mafo a atebubu eye no e kire sei
aborofo hu saa de we no omu yam hyiwo mu se ne de ba de na atabubu e de aka na henie hu a oye hu atabubu dada no yedim se atabubu de eye golden stool bia nye de enka wa yi ho esi de na wo de adoma ente de na wo so ne kran e de dwa nkrofo asum ewo afashen ase borofo no matena ho no wo mu ahu saa ade na atabubu e de aka na henie no wo mutumi hu se eye nuoma fu bi na wo de akeka ho na borofo ani anso abusianfo we edi adanse pefe se abono mantemu wo mu nim ahenie wo mu nim amamre ne amane wo mu nim enuoma wo mu di fra wo mu ho wo mu ntiase na wo mu ye bi na edi keke omu yebi ena edi keke na de twato kra wonwa kra ne se Dormaahene ma pomponsuo akwakotena wiem man ne nete wo no ba bia pomponsuo ati mese de Dormaahene ye no de tan dodo o se amamre ne amane wo de pomponsuo akwakotena wiem a awia hye ne pa otumje se pomponsuo tuni na afo nanso no wan ne betimi akwakoka abrante ne ti awiam awia hye abrante we no hu Peter nanso nka pomponso de enko ne ohene edenam ote ohene nchen pa ohene nsanifa so edikan wode ne kogina akire na we picture ya wo hwei eya rehosem picture ya wo hwei ya rehosem Dormaahene ma pomponso ati awiam awia hye na nkasa eya rehosem abusua ye kan pia obi beka se bia wotan na no ode nanso no eye nkyekere ye trenten abrante no se ne be ya all man krofo eni yaw onse amamre ne amane ahinsiem no onse no Dormaahene enoma boni a wo de ye eye pomponso hina wono se ntakrache no jai na emwa wo panish guy no Dormaahene abrante no odi areho nanso otimi enye dai enka eye ankasa ene ebese kire ne aka no kore e de akire wo abusua obaswa turn notification sign no na subscribe mami na share fama wunua baby biela wo bia share ma wunua na ne nsa enkasa video we na yentu Dormaahene fo se de ode ye mpomponso hina so saa eche no yesere no onpe baby papa emfa ne ntena peace out.